Oman aposifo akyere se ampa wom dwumadi a wodie se obeyen hwehwemu afa eye abonefo ho no eyade a ekonkan ye pa. Afi January ne de toso enso na taxi driver ye fe no Stephen Okyere. Dodo no afre no levels man a omanfo bonefo ekokun no eto eye 19 amusiye. Apolicefoɔ ɛhyase ɛyɛ nhwehwɛmu a ɛma eduru baabi na ɔbaa baako a na ɔka ɛyɛ bɔnesɛm yi ho no wɔn ensa ka no nenei edidimu a ama ɛyɛ bɛrima na ɔka ɔbaa no ho a wɔn ekodi ɛyɛ saa drabani ɛwɔ yi ɛyɛ ade a apolicefoɔ ensa ka no ɛnɛ wɔto wɔn nsa ɛde frɛ yɛn nsɛntwerɛfoɔ a yɛkɔ hɔ ma a wɔde nsɛm ɛto yɛn nim. Ifrɛ ma nyɛ bɔne nkyɛ koraa bɛɛ January usumi that also and so this year na yinu baby a friend no amoni ma didi ma put for asute say nikunu a o taxi driver efia nyina say okọ edwuma na wa hwe na nima o ma enti yenso yete ho dwum e ma announcement timamu for say omomo aye na hwe no and check you who say Stephen Amankwah Okyere driver ya hwehwe ni mfunu eda 19 musire enti free samre no police for NI ti enche kura na ehu say nipa bienu bi na omene saa Stephen Okyere enam no omunyina ayira Madam Shantel Asante and then a boyfriend, a friend of Kwaku Nkrumah Elias happy. My year for Nkrumah. Tia my idea any at a toe form. My Yokonya Shantel Asante no Echin. No Echi, na Kwache, the young one, no mean I go boom, a friend Kobi. Tiguma, the who say no, a says a son, a matter of investigation. Yes, I clear Mukakra. Now, through intelligent network. Na ekuhu se Nkrumah a odisa awudie mu atintima no akwahye takwa enti emugu ko takwa yenya no ho na ye information a kire se no wo fitakwa abasin akwahye Elimina ye ho na nyame chade eye yawada etwa bi ekonya no a ye chi na the gate no ebumua na waka no se ampa one sa abayo afa no Asante na ekodi sa krache no awuni nti ni America ne se since asemisi police for na yiguso ye hwehwemu ye wie de na ba bi yadu no so kire se yakoye ni mara nim se ya manfo e party ni no msabata waton car no na sese egumu a ye hwehwe mu hwehwe na me ti na me kan se ni aka nyina no mo beti e se wose waton na nipa na waton car no ma no wontumi nche na hia kwan ifi se odisi obi so na nipa no efi kekus ehia no baabi na omoto car no waton 14,000 say den saka mu 110,000 inti ho kakra no na aka se be hu nipa waton car no ba sim se opeso difficult kakra on pese obakire de chi akwan me hu se we ne toye ana se ka na ha na wo ti ho na sisi irrigation hedu na mo waje atumi se ono ene ababa wana metu di Shantel no na kambo mu ya adwen se ombeyi krache na afiwo afanka Eye oshenkani ne yire a yefre na moanimu adede enso so ekire se asemu aba no eye nigisem e de man pa fi se Nyankopon etie ne sufre a sabre de woda obeda efri se asemu eto no na eye ne yayi pa 5th January no na me kunu fifi no a taxi driver ye pene no a ye hu no ekire ye ko hu no na nkrofo bi akuna to baby nti e free start time no ya penkrofo no a ye hu wo nti me dia ye mpa boni so na me so se nya menya madom na nkrofo kro no ye nche wo mo me pompa ye sa nti eleden na ya che Apprehended no odi sa adwuma no e wa Asante Mampong nti ba me kron so waja me nkura enu nyina so
school. Bass and is ama ayame I reward ye. It's a be 1 year minute. Grab me so, it's a high time. A man I was some palm. Maybe a woman was a one name, and Prophony dear. One woman, now grand and social moons, one mamma dance on back one if it's a mini will be a driver for when a year or Stephen Amankwah no or ye Jumano. Once or so Echiba a year police station or ever say Ampa say Saboni for me no woman saka woman na one more than some cacra to ya one so chess what police for Abasu pa say Asami by in our one tiana nene one saka aboniphone. Me pa show a friend Albert Elias Afem I work Mampong Government Taxi Drivers Association and I it say Nipana would be in a was for you, my dainty, or second made number on division of police headquarters. So, if you cheer bow, the bands on your yard, yes, any pana, the union. I had a Yassmin ever can say, yes, they say, and Mara walk on mine, and in was ye to me as a between Brano, a woman, and they say, any. Now, Semranya Jumadia, one shall be up from Russian, is interested. Say, Ghana and Brana, Dibu mine, a new money. So, police for no commanders, two commanders who seen in Kuala will be a prepra, will be out with that was what they are more. Do my dear Mabo, I must have been on. Who say you knew dear, but we are doing crown, see a woman also. The session I mentioned no more monos, and what taught him home. The central force, the Dominas, Dominamua, Equabina, no more, Kaye Hundia, Ecubia, from the Rastamon. I was a mission, or you my